Beye mfinhia kakra nie na kopie mu ewo nsuatre traditional area wo bono mantan mu ana ahensie ho nsensem bi ahemfo no na enyema nkuhyeda nkoyie ewo wontamu eno nam so ema na wote so no omo esesa no na nei de opani yeyi no ede esiso se wo meye ohenepon ewo eye nsuatre traditional area eye nana boadan tabiri eye jansa date ye ababio otoso mienu ono na sisi ade Watimu ewo eye nsuatre traditional area ewo bono mantemu. Obono mantemu kura frene se nsuatre be semfe bebreni na kuroni mahemfo nketewa no ebi akonwa adaho no machere yepa de sa sunti enam so ema na sane wo mu enya obi mane ntena sunti wo mu ema na nabafo gemfi ewa wono na wo mu eyi no ese wontena so mre kakra popem sempanifo betime yi nia obetena konwa ne so ankasa enunti efra fimpinu ene aduonum emu na konwan adaho no mu achebepem sabre nene edi abrewa ayipuma kwemu masabre nananom eni mpanifo ya mamre ni amanie ya wonom eyi nana boadan tabiri jansa date abebio ya wotosumienu eso oba betena akonwan eso wo kire se esanse na wonya ne a obetena akonwan ne sunti enam so ema kroni nkan ko na nya de se kunenim ne so sabre ya nananom aboa ma wo metime yi ne obetena akonwan eso de wo gide orohwemu apa esempumtu efeni mpuntu de ebi ebeba nsuatre krodua no emu enu nam so ema nana akua amuakua ejina so ede ensem sei eto eja ende ati asemde eya konwa ende ye besi ifact eya konwa bi a adamache ada omahina kuma so se eye sa konwa we ye besi na asomdue mu na nananom yi obi a ende ye besoa iti ya sia wo chana fo se omofa mpai papa entire echi na iswatre e fa na tuba pefra kaka konwa aka echire ni aso ye baba iswatre ye asomdue man basa bia ni ha obitumi gina baabi na waka asembo na fa iswatre mu iswatre ntisa oba iswatre a ye peaceful people na ye wo ha sabi obi a onim tumi gina baabi aka de ense but and then we be kire say iswatre ne kasa no wachino na nsuatre twifohene eye nana boadan tabiri jansa date abebio ya wotosumienu enso ede ensem sei eka ho nsuade hu na ewo ho a ene nananom atena boa mu atena kokoa mu abono boa a ye pese ye deba ye bepa ho ntoma ama obi bia hu na yetimi epeja ye fidua yi ni ade asom nsuatrema sompa ema ebi akamena na hena mframfo akura